Odofo me ma kwaba edeba Adom TV. Dwumadie we Nkuranhyensem. Na me ameti dwamu a me de ho chia me edi am yeso ani takotego. Me gidi sa ho ye. Me mpa abo ne se dwumadie bi akoko di bia no ebekoyi ama wo ne dai. Me se na no me ma metumefu bi. Na efutu ode ma me no se me bai. So pese obrabo mo sesa asemu na ye bisa ho. If you want to have a change in your life, there is this one question you need to ask yourself. How do I make my life the most important thing for myself and for others? Me day my brother asumbo amame anyone here coming. What do I do to make my life the most important thing? What do you do to make your marriage the most important element? What do you do to make your marriage, your education, your fellowship with God, your life to be the most important element? Abraba yeboy ni bebre ene eji wa adwene. There are so many things competing for your mind. But the only important thing that you need to focus on is your life. Ni bebre ene wo wa adwene ponso we ye kofa asa wogina shop mu a woto ade e watere we ye kofa ba ko pe na ese wo yifri mu ene ne wabrabo ene ne wo kasa ene wa adwene ne wo ne ye. How do you act to make your life become important? How do you speak to make others see you as an important person? Kwambe so na kasa beti ama say wo kasa say wo de mama papo. Kwambe so na beda ne ye bia di ne say akoye okasa ye oda ne ye di wapo. Nye se wo ye Kristo na wo ye Kristo ni. Se obi apo a emfa ho nyame a wo som no. Wapo a ni nyina so eni empo se utimi hye watenka so. Obi apo o hye ne ho so. Ehunu ne ese ye aso ayade. Obi apo onim se oye bibia ne susanso no enye ono nko na ba no so. To obisa no se ne susanso no eka obi a ebe ka ne sen. Oye okunu obeye bibi, oye oyire obeye bibi, oye abrante na baba obeye bibi. Se obisa o se ade amba beye, ade amba be kan susanso no ebe ko ne sen e wo nipa dodo so. Na ne susanso no nya na wajayo. Enu ne ye ka se wapo oda se enye se wo shatare pa na wakunkun na atebrofo nti wapo da bi nye se wo tibia bem wo tatel kase wapo da bi wapo a na obrabo so beba mfaso ama wo ne obi a eye wo kasa ne wo ne ye ya wo hye so ehwe so eye ne omapa e ma manfo nya so mfaso se wapo a eye nioma a wota eda na adie e wo suban ne kasa mu ya obi timi gina cho se oye we di okasa e de mfaso de breme oye bibi a me ho to me you say wapo you are matured watinka e be sori abufuo watinka be sori awerehwo watinka be sori empo abomfiayo. But the moment you notice this negative feelings, you have to master and control those feelings. Sabufuo ba hey gina ho mina me ye o ma ba ye nti hye ho mina me hye wo so awerehwo ba mina me ma wo yere ho ye jai atinka bia e wo mu no one na generate here, so you can stop it and tell yourself I have to act right. Ubisa hu ya, you have to ask, how should I think to change my emotions? E kwambe so na mefa na madwene na matenka asesa ebia me hu won no madwen adwen bia ma mebufu ye na mo metimi adwen bia ma pawasem ebia me hia won no madwen bia ma pawasem metimi asakra madwen mu ma pawasem ebia asam to me na madwen bia ma metwa aduasu e ma me were ho ye metimi asam adwen madwen pa na empo areho na te atwa. What emotions you should encourage and control? Atinka bia wo bia no nyina so eye wadwene ene ma wogidie eno ntino se utimi esakra wadwene mu ebiom. If you want your life to be an important life, decide those you associate with. So person abrabo edimu na sombo a se hu nipa no no boko satafre enipa utie wom enipa woju afutuo firi wo onipa no boko satafre no e kire wo suba ne won ne ye men kan se
obi akeke ba ne America ne se wa wade mu no sika sem ne wade sua mu nyina no se wo pɛ nyonko bi a ɔma futuo nyonko nyansani ya o sua hunu ya ɔka nsɛm a ɛde nsakrae ba ɔne yɛ mu no wadwene mu ɛnya dia yɛnkɔ dabi enti wɔne a wo fa nyonko no ɛho hia ebiom ensɛm a wota etie o wadwen proso sɛ wotie nwom a ɛyɛ abegro nwom a egu abam sɛ wotie nwom a ɛyɛ hahaha ya woyɛ hahaha na wotie nwom a ɛyɛ abotre ne afutuo a afutuo ɛda wadwen proso saa soso na tie sɛ wotie enwoma wɔ TV so te sɛ dia wohwɛ yi a ɛma nkranhyɛ ɛma aba so ɛma osua nyansa enti nwoma a wota hwɛ ne wota ahunu no ɛno so sɛ wo sakra mu kakra enwoma a wota tie ɛne nwoma a wota tie ɛne wɔn a wogye wɔn afutuo no ɛsɛ obisa ho sɛ wɔn afutuo de wakoduru he sɛm na meka sɛ afutuo ahodoɔ ne yɛ ahodoɔ a wayɛ no ɛne wo nɛ wokɔ no saa sɛ ya na bɛkɔ no ti sɛ afutuo a wogye anum na hwɛ mu na yi namfo ne bi to nkyɛn na pɛ nyonko a o nyansani ya wapɔ ya ɔma bɔ aba so ya o kenya awo na ɔde afutupa ɛma wo akwanasa nyina so ebu ɔka ebetwiw ebu ɔka anya wo de na fa na saa ɛntwiw a wonyae ebia na ɛka wonko ka wo de bɛtaa yɔ na ɛkɔ no nko de na wo yɛ ne sabita fra champion de so ɔbɛkyerɛ sɛ de wo yɛ na nyɛ na nyansa nim ma bo mfu na mo mpania sabe wobɛyɛ a wobɛka sɛ na wo yɛ de nyansa na ade yɛyɛ wo kasa ma obi nti nyansa wo kasa mu na ne yɛ so ɛna nyansa di ɔdɔfo abrabɔ nyɛ obi na ɛbɛbɔ ama wo ɛnyɛ obi na ɛwade ama wo ɛnyɛ obi na esua ade ama wo ɛnyɛ obi na ɛbɛbu obra ama wo na wabrabɔ asombo wabrabɔ ekura wo nsa na ansa na wabrabɔ bɛyɛ yie no akade a ɔde bu wabrabɔ no yɛ wadwene a wodwene atenka akenya no kasa a woka ɛna wɔne a ɔne ɛkɔba ne yɛfrɛ no nyonko no ɛno ɛna ɛbɛka wabrabɔ no wabrabɔ yie ti ya na asɔ no wabrabɔ nko yi a gyae sɛ wotwa dwa asu gyae sɛ wobobo na onwenwi na bisa ho sɛ wan na metimi akɔ no akɔgye afutuo wan na mɛkɔ no akɔhyɛ me nkuran ɛdeɛ na metimi asua afiri wɔne a afa mu da na meso de abubra na mpo adwene ba na madwene bɛkanya ameɛ ahyɛ me nkuran na ma me nyansa me abubra ma brabɔ akɔyie ehia ma nyansa ehia ma nkuranhyɛ ehia ma subampa ehia ma kasapa aha na megya wo ɔdɔfo yi sɛ nya mekan no wagye atum ya na oni obi so akyɛ na brabɔ a yɛbɔ suahunu ɛkyɛ ɛna di nkudimdie ba osua na hunu na wokyɛ ma obi a ɛma hunu no dodoɔ aha ɛna mɛkra wo na edin am yeso ni tekotego woni abu adwumadie wa Adom TV osmosis sound ɛna Priscilla ɛna Webe Campedumi producers wo so a wo hwɛ me no woni onyame ɛntena